And I am a partial with the Benantis and say, Many I believe maybe wale 87. Okay. And now, me, so be wale me. Naminino etnaye. Now, or your police ni. Saturday, now so I pass out, was me and now obe whom you can yasi. And he, Menino etnaya, ye no call into trosso. I have for Kenya. Okay. I mean, and net ye. Yo. And I obe whom me. Intimidina chisa ya control so if you walk away and antake a cra and our leno fancy young qualana and qualano mimi say and nine but although casami and sa mediatum intimidia mean to make a set me and son I say and nine nene won qualana e wasi and I'm pacho yanantia bre and tia siana nanka de atoaso e was na se kire ne sense be man beka so me ensan so say mo won nine e de na si ba ye no na me wo ba ko dada okay na na wosua no anya 9 months ohu me no e no say omu de omu ye krobofo akola ya wabeto ni onya ajapade se opapa ne nhwe ne dia ene ofa no no hwe no a e ne dia okay ampa enso me so metiase because asem ba ho nti ye sa no odo na ahwa akwala na mana ko school awie odi de ko school okumase ha de chem so immigration college wa wi aye bibia nti akwala ne de onimse ne papa no so nimse ne ba no okay nti ene ma me ka emu ada ho nti ye nto aso na amene blabla nti ne nantie mu no ha wom amane wom sa nti ekoduru ma bi no awale no anye ye sisi ameti ameka sei me de ne nsa ama no waje ensa no aye dada ne bese mfie nwotwe kura aba waje ne nsa nenso yenya aka yenko yenya hwe ene ye hoda ye sifie e wotrede ene ye sifie ni bi wosu hu e toprot wo nkran ena mene no ja ye sinye we so da na nkran dan de yensi e de papers na ma ye baba e ma no enti e wo mu a na me kwotena awale ne de agu ote kintampo je ma ho no wo ja wafa na ba ya bi wona ne te ho nso metim ba bi na efie no na me se nkwala no me kwot han dan wo ofolikurum enti na me tifie ho na papa ne ha me na me ko ese ne me kwa kwotena efie na yesi na light nim enti me ko ne nchen wo kintampo ho na me ko stre ne se me pese afa de efie no me ni mienu nyina ne sie me na me kwaje plot no me na me konanti kwaje ye ansa na me frɛ na kase manya plot bi enti omre misika nso me de so na me mfanto enti ye mienu ye din ene ye de ye chese ye na mo mienu nso sika ne wom ene wom okay ni sie ni mu nyina abootwe bibia me na me kofa mesi ne obesi ye enti dan ne de me ne no na ye bibia awie ena awaleja ye na ye den aba enti me koye no wosi ya me na meja no enti na o ma me entena fie ho na bia ba ne ho ena me de to papa na nim na papa nse papa uni mu mra nti nya saa o yesa na odo ko ba bia kura ho be kire wo enti papa no age sideline safo ama me na me ne nkwala ne betena efie ho ye te hwa nti oya ogini pay wo kumase ye nti oba no aba ho awale ne de agu ye ni bibia ye nya aka so nti e wo mu a no yale ye na me baba ya no ye otoso mienu no o won kran ena onuamo kra ne se papa ne yare nti se wo ma nkofa no ma mehwe na krobofo de omudi agade owu a nti me ba ne sere me se me nkoja no nkofo papa mo ware ne ni ye wale ye ja wale ye no we se ne ye we na picture ye that hwe wanim ha me pa TV ni bi wa ha hwe wanim ha mo ba ya had your glasses in nti me ka sare me hwe ho nti hwe wanim me ba so ha ne ye wale no oh okay ye wale kumasi he ya na me ko yipi church nti omu ma me lete ba me ko yipi church abrosan na so fo no be chira so wa ha ma ye okay me wala ni mitista ne change ye from what and I day enti sesi a ni tietia ni tinse wa papa no awale no egu awie makotena fie ho o yale makofa na behwe no o se oh wa ya ade onya stroke nti mbefa no ko hwe no wo kasem de ne ko hospital wo djuso eje no to 1 week
ne ho to no antono ne yi no na papa bi kire me say stroke nti me mfa ne nko kasem me ka ho me ba be ma no say wo ye custom wa kra e na oba pendine no e na ye de ne ko kasem ho papa no eye no se ne odi ne be ko fie ne abaji aduro ti me hwe ne sa 3 months na ne ho to no ti me sore nante ye na wo se ade amaye yi obeda ma 50 million okay enti okwa abonten bai obaye no no akoto mo ene anwa egu kem no de bae ene oba me valanda mu ho dan na obi a woni de obaye no se o papa se owu a me na menye ni kuna ena me de na sa bra no na one na ketesia na o kaneti ketesia ndi omu wo ho den ketesia ai wa ya ba ya te se me ba pen anti ketesia kan ketesia so o ya ma me ma so mo ye mienu ko ai se o mo ye mienu ti ade o mo ye mienu okay we'll see se ade o mo ye mienu o ai ani on be wo enti mama enti wono ne ba ko na netia na se mienu se hono ba bia wo se sia ne de satam no ne wo mienu nyina wo ho ba ku firi boko ena ba ko so ye bruni wono so efiri ejema ho aha ena me satam ko fa no de ne be hwe ni nyina no mienu nyina o mu yale o mu mienu nyina wale no na sofo ale no ma mi kana asem hwere ni ada on be so be kan asem nan egetesia o want to understand egetesia o mu ye mienu na hwe na nim sa Dabi aha enika na ba ko kra sei sa na da chemeye esi ade bia no ma nyesa so me ya se me jai afa me ko fa ne be hwe no nti owie ye no oye ko kansa no na me se wo papa no sa tema wo ye me basabasa na mi su a media awre ho no me ba fie sa ache wo papa no onim se obeka a kire wo se bra be hwe me ne no wo se wu a menye wo kuna ene ye sere ye sori ye se no afa na sem ade achi ya no akono mu nsa me wo so me puno sa me so me pamade o me pamade no wo so me puno din na me se hwan ya wo se me ntu fie ha wo bekume fie ha de me nka ho ma me ntena fie ha da me fi se bi agro papa e ma me ka de mu anopa no na me be kodwa e wo fum so o ma me ka de mu ho tigidi wono so wa ye bi pen okaso obepra wa obepra wo so obebo wa obebo wa ye bi pense na obo wa na eno de ho pa wo ya de a na so ne ye ya na koma wonom nsa nti no de oso obeye no nti ni kuro mo fe na ageman mi bisa o ma mi sa ade nti ne fe na ageman wo se ne patapa ne na asem de nti ne fe na ageman enye se bia o sa na wo de krobofo nto ageman enti eye sa na me ka dem ti mi hwe ya ma wo fa dan na chi no tete empomanim livers ni musa na metam meniema na pa me de ko odwa ma me asifie wo be kwa ba bia ikurom hodenya ase yes ano ma sa ma chi ama betena me ma na wo ho mama ka chi o musa ne papa nko ba bia wo na me ma enti okoye na nkura ne frɛ me san e bai wo sa ba biem wo ya no wo bodua wo ya no wo ye wo sei obodua sesen frɛ ni kurom bosum bo me dua se fie we me kasa me ka ho a ensuo no enye enkume enti eye basa sa me hwede na papa na ye no a enti me tuko me kurom ena me ko ye store ho enti ho na me pamade no ena me de te wa ewo mu na wasa yare ye eye 3 years 2 years etwam papa nso pa yade o ana wo no ojo no no so Davi asa na wo ye ne sana ba cho Davi to wa yare ye no na me ba no unis ne ye se me enko ja no won san ko fo papa na yesa opare yesi wa ye ne de obewu enti mi aso me fa ka na omo yesala ene ne koi na ka ho odin pa enti me ne koi ye kwaduru ye no na oba na one ne te no na watupunu na oba ma ne dada em watu to first gate ni mu enti ye bo opunu mu pe ye kodu be 3 o'clock ene wasi ye maba mo fa sika nto me nsam sele eja me hako asole ye hwe ye no na chese papa no ye ba hospital na ne moja aka 5 wa ye fita ontumi ni di ye du tachi maya meto ayi malt man no malt no kiti se no otimi de kana no ti ye ba ya na ye de ne call Dr. Mensa ho ne kwa ya sabia nti ye de ne call ye no mo hwe no kakra afi na onu moduro no anu wasan benya echo enti obi no obi di nkomo no se fa ne kɔ domrase me de ne kɔ wa anya ye na me de ne kɔ kokofu ahmadiafo no hospital ho
de ne ko ye na ne ho de omu ye di be na awotwe na ayi ni nyina twenye na ne ho to no ne de ne ba fie ye de papa yi ba fie me de ne ba ne wantumi ne di fufuo no ye ya atereketua bi na odi aka na no afa de wo wi a wasi muntu fie ha efie ha de mama mo metena ha da me kwa pension betena fie ha wona hwan me ne me ba no ye ntu fie ho me ba ba ya no de ode ne ba awade no da bi de ono ankasa wo no no ye ntu fie ho enti ama me ba ne kura bubu ne walking stick ne nyina enso ono de wo ka no wo ka enti de kosi ya ne se papa no o tietie mi o chese efie no wase me nyadai me nka ho enya de a wone me na magya na wale enti fie ne de enya de obema matena ho ti me ye se mesi fie no me hye dan me ensa wo ho eno me ye sa o ma me hye sa na ono akoye no wase policeman ni bi atunifo enti me hye duru ba bi afi wo so ma me hye bi mu ene magyae enti me pamache o me ba ye nyina ne se papa no me ne natua na moya che me so me nya kwadwofo me ye adwuma pa me kofa force yi na me ton me ba sheet kantamanto bibia me pamade se me pam to go ready made ni bi enti me ye adwuma me ne tie no me ye adwuma enti wo ye bibia me ye da me boa bi enti me sremo papa no monye mommoa me na wonya ntiase woni ntiase bia sisie nko ana wonafa na nya dan ni bia na nya won chemfa me de ma me na me nya ba bi ntena okay me nya ba bi ntena enye stay say makotena me ma me fie ho no okay mpese me so me nya ba bi tena hu say se dan no ma me de ba akwa ma han me ba woto so me enan no obewie school September no eno yale ye wose na dwene mu ye na yia afa de me ba no na dwene ti me de na ba bishop JY adu ho 1 year 4 months ni me nko fie da asori fie ho na me wo ona me fira me bae enti esi akra ne ho ato no so pese wetima kwotwe na exams me pese me de ne kwotena ho enti omoa me na me so minya ba bi mfa me ba ne ntena that's it papa police all collect sir yeah pacho wona muti say papa kaka ya danyankopon ase wadaroma ye frem ohene ire ye bo ase ma me no kasa free SOMPA TV ne SOMPA FM ma me comfortete mpacho waba se di asem bia ba betu ye nim se ono wade ye na 1987 na muhia ya manantia nkwada kora be semiense nan epie mu ewo montem na musi fie bi se awade na gu wase woni chefen bia wo mo nti wone ne ma ne nsore mfifie o sa kwa ba akofo asenka ye nchia ya so nti asem wadaroma na ye pese ye tie nsem ne mu nchiremu kakra edi free wo nchen sa na tia na sesen ene sitie papa enye san na tie no na bakope na asembie fila the cooperation alaga na bola wa brutino si fi di ma won kasa e mai ba ko kama na ti ba no ka ko ma dinu nje ba family ni ano tafi ni ma so ware mi ji ma se ben ma fi abruti asanu to se debi na me bi amam ntumi ni aware bi na na ma fi family manu wo fi ho no na me so me passa assim numa coisa fi amam na me passa so ko si fi mo o de ma ko wa ju ka ma ya ka se mu de ma wa ju staging nti no ka no bo enti omo de kwa wa ju no na omo sesen ha omo discharge yi omo so ni right wo baby am e wo fie ne so na omo si adenti a o se wo no nyina na ese ekotwi asase ne ka woni ni din na wo so krata ne so so na mo voter region and oba ba ye wi nu na odi ni din ko ye ma kata ni sanso I follow my kata on sanso me effort to change the name na adenti na wan change din no din fie be sen ni adada wan timi ankwanko change din fi se ne die ni mu a esa ni die ni ena obesere obi ni no wo ha no se mi ma no ba ko no mama no ba ko
Wama ne dan ne baako. Na dan ne ya rooms sempa cho. Matita mo nkwala no 5. No mama no baako. Okay, into so nya asen. So bimpo. Oh. And me ba be ma baako e koton sa ni de na ya mi. Me pa cho jina so kakra bi ma me why. Ma me comfort. Na papa na no se wo de sekan ne ade egu ni so so le free won konya sa betwetwa no. No bo. Ma me comfort yes so bo. Ma me kasa na o se wa ma dan ne ba ko ma e dan ne ya dan kra sen. Pa cho ye num. Eye no se wa ma ba ko no wa cheche enum no de aka no so nan na so ama o ma no. And so said at a sad I didn't know about hey. Mamma, and Catty Sang me baha, and crying I am ma. And it's at a sa and can me ma say. It's at a saying, what piano, a dano, or one of the Simcolano bia nebimu, and abacumu, a SOMPA, so I can say. Then so ten piano is here to see and two, or be unto if you had no biadia. That would the ma higher, or Baba Henny Panessa, Ninny Panaya day, at your free fear. The America says that is what here, dear. Ubeka ese be se enche kura be na watchu mienu nie wo bodua wo fie ho se fie no nye obi adea enti obi anfiri fie ho e wo bra no wanya wo pension pay a wo de akoto 4x4 yi ube otimpacho oti mi sadete ubeka ise wankasa efiri be se yi nie wo pension pay kura wonya wo ka che me se me de me chefa nim na fie ha no me so me de anim nti me nko Use obi obedi fie no ho agro bia no ubeku na wo bodua ma ablantie bia wote akire ho na winis kofre no ba ya obeye Papa utie yen ubeka ise dan madam no kan no bo na wadaro ma papa ono kura de ende yen nyina ni ntina ye frɛ wo no na wadaro ma adentina wo se afie ma mi nka ho nya na wo yere no Bisa no so yisu ba ko ana. Da bi me se wo se krata no kura no ada no ne de kura na nka ne de nka ho o sheda no de ne din kwaye without your consent. Na me bi sasa da won ka ho no enya wo ne na tie na musi fie na na. Baby, no, o se o ja wa ni no ja ye. Ada ye da no so won wade a o ja ye. Me de to be te yisu bi for Araga crisis bi na omo ahemfo asembi ni ba no park ni na manya akoe na wo ye dai bisa no mi de na wo ye wo da wo so onim de ye da na wade no jaye mi ba cha na ja ni so opeme ma asem ada ko fa be ma de ba wo fie open ni brother kwa wo Ghana opa bisa no mi de no ma ba na bisa no obetu no kwa Obato me sesai bisa tete minimum dia minimum sa wale na gu na wo person ye nti awale no egu ye ne be kirekire mu dia me ma meka dia wo kasa wo pe me ma asem na bra wo mbom na eda ye dem kura da bia wo de obaba dem ho ana tobo afọ ni ne ma ambre me ala me se tobo ase madam bisa tete tobo ase bisa so afọ ni ne ma ambre me ne ma ben ya I say the ring and the win when you answer. I said no dia me do ring ma. So was 17 pa cho you no ma ye. What's up mema asem? Wo se be mema asem. Na wo so wo na de ni nyina agina wo so. Wo ba kai se awale yi guo nyina. Awale yi guo to bo ase. Ni brother odi na chi. Mi sa tate ni wo fa. Omo nya wa brochi wo mu ka wo Ghana sese. On de nya no na tie me se to bo ase. Wo ba kai se awale yansa na ni jaye beba no. Eye kwandan maami bi asabi ni na ye twa woti tutu dan no na wokofa no wokofa no wokofa sa maami no na maami no akwinsa ye na wode be share wo wode be share wode yati balance tie mala chano so ubo na samba tu wokofa oba no no nyinsa ye na wode be to so enti e ba balance no na abeka kire me say me ma me ne obi ankasa wo balance ho me ne obi balance ho me ne obi ankasa Mami no obi ankasa wo balance wo. Say no bale di nyinsa na be hye wonti wo mpese metie. Enu mu na nam ho amene ablantie binti eda bi. Madam Jani last man one.
Onya me life mami. Yo, ani e kira ho. Wa bua wa dwama yi na wo bɔ no. Wa dwama ya wo bɔ no. Wa dwama ya wa bɔ. Only to my madam. Me say o mama nka nanso mama abrantie yi. Sa atam na wa ye no de aba bɔ me na me de photo ni bɛba ha. Okofa maame no. Ene o season se me no obi ankasa wo balance ho. Me so balance ni balance ameti ase me no obi ankasa. Enti na asokafo bi to party ama enkwala no. Ena wo se mami nkobi. Mami nkobi no na wo akɔfa mawu na na ne kɔ wulinsi. Enti wo ne kɔ ɔyɛ na mo ba no. Afa mi kura ma ye frustrated wo ɛhɔ na metie no. Sɛ na ɔba no de asɛm na bɛto inspector nanim. Ɛna nti wo mpɛsɛ metie mete ho asɛm ni nti no se me no obi ankasa. Me no obi kasa na metie me so minim na me fra be ma ne sɛ wonko gya me na me nkɔtɔ ade wɔ kurom. Me nkɔtɔ ade wɔ kurom na wo mi sɛtɛtɛ yi. Wo bɛto lɔre kwa ni mu. Wo se ho na asoma ne so me fra me no so ɔkɔtɔ ade me nkɔgya no. Ɛhɔ na akɔfa Lombard police Lombard no. Ɛna ade bɛbɔ me nan ɛwɔ police station anim hɔ. Apresifo yi bɛbo wa. Ɛna yɛde wo kɔto mu. Ɛna me so wo de me kɔ hospital. Enti bi sɛ ɛkwan a wɔde me fa so no ma me. Ɛsɛ yɛse ɛka asɛm ne bia. Deɛ ɔno ɔka ne bia ne buase na ogu me fa. Court. Ani buase. Ɛyɛ sɛ bɛrima na ɔka ɔkɔtɔ ade na aka so nkɔgya no. Ɛno wɔ so pɛ mɛma asɛm no. Me say ɔno ɔyɛ a sɛ yɛba saa no a me ne na me bu afu no me nkasa no ɔse a ɛne ɛwɔ mpra ɛne ɛwɔ mpra saa. Na wɔ mpra. Me ne mpra wɔn mpra bɛ na me wɔ ma me nte saa kora me se papa wɔ ho. Deɛ wɔn me maame kora so ɔbɛba ha. Me maame se saa asɛm no yɛ ɔbɛba ha. Mr. Tete. Enti wɔn nso ba yɛ wɔn mu a wɔne me anantiri nti na me se me nwale no na. Mr. Tete meba. Mr. Tete papa. Yes. Na ada ne ɛsɛ ɔpɛ tɔngasa. Ɛda yɛ da mu ko dwa ba wo bɛba na wɔn obi da. Meba. Yes o ɔpɛ tɔnga dodo ada. Ada yes prosifor na dodo na pɛ tɔnga. Wo boa. Olu lawyer. Olu. Olu. Na sɛ ayi ɔba wo pɛ me masɛm de yɛsɛ ka. Wɔti obi private car mu. Bisa sɛ. Ɔsɛ ɔba ne maame wɔ kuma sɛ ɛde na ɔkɔtɔ obi private car mu. Me wa private car am kɔtire mu. Wa private car am kɔtire mu. Nana mala. Why private car am kɔtire mu. Meba private car kra de meti we sometimes me ho kyerɛ me na bia. Obeti me pa cho. I am matching. Awu ma ho ache. Me say ntin na me say. Me do baba ha. No, what meba. Ɛyɛ comfort ɛyɛ. Me say wɔn de animu guase asa fi. Ɛyɛ comfort ɛyɛ nyɛ hwe. Wa ba wiase ne de ntinsa. Opa, madam. Aha, papa. Opa me di ni brother ni no mezwe mo no afrem. Wo fa brochi kraba. Na awie wanya bibi adi. Wanya bibi anom. Ifie no. Baby. Oh, yasi watcha one club bi. Baby. Oh, yasi anana ebie. Fanta come no mukati. But obi say o kase wa be hu say o we one club sesi e. Ogbo. Now o yari e mami hwe ho ma wo da na sepe. Wa do da na me ba kan betu no fi. Isano. Na me say wa yari ama mami wakɔgya wa yare hwe ama wo ho atɔpen. So me yare no on be farm. O ne ho na be fa o. On me ba. Eti sɛ fie no maame no ɔka ho anasa wɔnka ho. That's what man no baako. Da bi me say, wa ma ne baako, efie no wɔka ho bi anasa ne kyɛfa nim. Eni tire me man ne kyɛfa ne baako no. Ɛna de aka no so wakyekya ama nkwadaa no. Eti wo de wo ni bi. Davi. Pacho egu krata so. Osaran. Wo de egu krata so sɛ wa mama mi dan baako enkwada no so de maako nti wo de oni bi wom. Oni bi wom o. Enti wo kwa efa na abeda. Sɛ wo ba na oyɛ customer adwuma no, wo so oni hɔ. Sɛ wo ba na sɛ nso ba na oni ni nyina na beda ne dan nim. So mi wan sɛ ho na me ba ho. Wo de ama wo mo sɛ o mo mfa ana o mo ntena mo na fie ne yɛ odia. O mo mfa. Na efie ne pipe sɛ ne wai. So ni nyo e wo mi ho. Ebe sɛ papa nka wo ba ase no ma me comfort de asɛm bi wakora me hwɛ a. Ahwɛ a won ka ni nyina da bɛ na obetimi aba ha na yatena se wo office.
The next week. And then next week, I can say, Anthony Fidia, so I can be in contemplating and I'll bet me aba. No back. Vacho, and your best when you Kumasi parent to Kumasi. Mate, and what coming back, come on, some show. Maybe I need my men with your Bobo and American. Any a blind vet Fidia, soon to young board as a ne, and what bear said to me, no, do back could do me, no, over Hawaii. Oh, no, only I said, maybe I send you a while won't come my Anthony. Why? Yeah, that's it. Daye, why? Up, I mean, Jow. Yo, Papa Tetany and ever your four. Papa no so beba had next week. This a champagne. Me de say, was never sorry, I best. It's in Bacho Casa. Near for the academy, for the can't.